Odofo me mo akwa aba e de ba home TV. Na wa wo hwe free Kumawu TV nso mo nyina me chia mo. Me din ne Benjamin Mensa. Me ni the great sia e na ebetwetwe nkomo. Na enne enniema a wo bete wo wasum, ensemo a wo bete ene enniema a wo behunu no ano oden. Jebrema ye na enne tie the great sia e wo de ma wo. Opani ye obi a wabene ba se sunsumu enwuma ne ade a wabene wo mu pa. Wo bene ono kwa na ba ye eno nti me din kan de free maame so maame udin de say wise woman the great ene me muti say ko ba de na dum bibia boko bibia danakwa niema de danakwa mu pa shapem tomato shapem okay muti koku what's agenda okay akolochi okay bibia danakwa okay maybe sa question bi na nsa na no mafutu sem kese pa ye memei on say oba bi dress na say ni mpokua sisi so said ne toneship no ayie no a onante kwa na tu epeja koba na ade a meme chiri kura ne say oba na nadamfo beka che nse kwadwo we makwawi ni biu na ne fo de kwa adam no no so pese okwawi ni bie enti so wan hwe yie na sa aba no honhom bi na ware no a odo ho keka na no hu say kwadwo na ticket Emma ba wa na omo from omo celebrities no. Okay. Empayimfo ni di omo chi no. Omo kwa de omo na ese Ghana. Emma ba wa no. Oh, me opa ma me mo bidin. Me mo bidin wo kasafidie ni so. Emma ba wa omo yi omo from omo celebrities no. Mutumi yi omo sa. Omo yi agent pa. Empayimfo Ghana empayimfo bi no omo no omo ekoda no. Omo na man tokwa ekoso Ghana no. Your parliament house in there, then oh, Nanaba. Enti u femi na uye penya, ubem bossa. Tuanamo nabra. David, see, I'm a menti wana see ye na ye no. Nanaba, me see. Me ko home TV to say. Maba wa u de oba biara o say. Can't it ya say be si bra na shawo. Ana na ma branding na abrofo no say eh celebrate me boa. Na mu kita iPhone ni ade. Sre queen fo no. Mo bobo nyum hu se ababa wo we obo anyum ya musie ni sa so mo ge we ye fansan eboni odimfie se ansa no wu celebrity bi am say one to me ni even 50 years na what could this 60 abotre no ba utie ba tem bi a oba ade sabe na kosu akuma das na ye ofe wo big problem obi tie me oye moving industry manager ne ba to me de ne party nyina ani na nufu ati social media na no mo ye interview me o say sir ne manager me de o che no mo big problem wow wo sa ni pa no hwe mo sa kasafo yin so a wo no oba ni nyina me pa me ba udin mu tu na mo na mo mra na no ba Ghana nkoso no utie on se corona ba ya no abofo ni wo nyansa bi sa WHO say Monse no sumas, mo homonsa, no bambomla. Mesusu mikita bambo kasia. Mo aboma apro. Emema, mo di sa niamo neti amma efi akamwa. Na na babia, ewo mu ni se. Se sa ba ma ni kofa, sre queen na celebrity. Ne ka na odinam no. Wo mu di na chi. Odalanku sam kra. Oh, community otino. Obo se mo nyina mo niama nkoso. Who make it the average life? And you have a Ghana, Nipa Bobra, or sit down back you and tell a woman in a good not say. I be reminded you soon some more. You know, none of the buy, you know. Woman pay okay. What you say? Ne, I feel corner ye. Hotels I would do. Nanaba, Obele, na, ya the condoms I would do. And Mama, I'll make what they mean, no, one more, a day, you can't say, ye yidi akugu bolem na na ba de ye dangerous se be ma hu nsu oba hu nsu ye de agu ya sase so efin kase ba ko wow the great nchecha ode ma no ehwam na ede anonso wotene ni nyina ne se nipa bebere aye sanfonso na wonim da na me de me yam hye kase ne se wo ba wo no ayi ne ho ama honhom ware no na MP ana minister bi sana ohini bi na ohini bi mi twa me ho baako okotwa ne ho baako a
honhom na eware oba na eye be ma no ene na etwekora na naba wonim bibi especially man na omoya kokko no ma kokofo ah wo mo na honhom no omo te say apple ana omo te say obekọ mo na niyema egu ho no eye fe no sa honhom no omo su be digwa de bi omo tu digwa o omo ba kokofo na naba me kira de ewe mu aya na sunsumfo ba radio ni TV so a yes o afi ko na wie ya na ho every day da ahohom ebedigwa sadia mo koto banche bode menken onipa ye mo bose enti ade bia wo ye biara sunsum hwe o kasa kura wo kan se papa sunsum ba besom no de nhyira de ama o kasa ade a wo ye no ya de bone a sunsum besom na ode ho bone no ayeti so bi sori o se me bewu me de me yare o wo ho ampa so ba yare nso ampa enti yemfa wiase ne ndi agrosa na naba me ton safre Ghana man eni obi bia o hwe home TV sabre se oh ya bra bona ye bono ye se obi ni mo bi kire wo ye panyin bi ko akofa ababa awa bi fi sat time no waduma fi unsa ebi ko enya soku dadem wow me ton sa de fro soku no enya normal enya ordinary bra na yemfa sunsum niema nto fom na hwade yenyi honhom ni nto se wonum aduru a wo ho ntowa obi wo kura na noba sunsum na edi na chi no ama efio nkola eba nyina brabo no asai so na noba sunsum aware na ye kana enye se obi akoda na obi se o me so ndaye no na obi no me da sunsum aware no egu niema hudo bebere obi kwa ne kasa nye sunsum bia aware no ka kasafo obi wo ho oyentokopefo sunsum na aware no wonu mo da fiase wonu mo ko parliament no parliamentarians amo hwe me no wonu bi na aware mo because karate na mo bo parliament yes asempa na me ka ya wu enti ya kan wu mo ware na ya classify ni say obi ni obi da wo honhom na wo ha mo ti radio so a eya oba ona oda o se fin no you nim sabi a wo ye no honhom bi na control wodofo we achinye bi anim me no mi enu na saade a o ken eye nwanwa sanse mra hye bedwani sua de krachi ni akotena se na wo hwe pa se ye toto niema ama oman no mu adwo na dane kalat hwe se MP tumi huri ko so no ma wo bi kalat how na no kra de akwala bi kan se bi na me raho kwala ketekete wo hwe me sa wo se nana me pese me yire me husua de pa na mbisa ne sa de wo se de be ya me kontokwa ye ncheme me wure hoyi na mbisa ne sa de wo se oh parliament won tokwa course we obi anche obi a na so ma me afia duku oti ye chire hoyi okon ya odi obi atem keka police fo ba yire no the hank of gun nsa se obi a sebe wakum nipa nso kalat ne takando a koso speaker kura konya nti wase wano de obayele ne ho asua de na daache okontokwa a police fo na ba unim se Ghana ese nyina wo mo asua de aboro so no wo mo na ese Ghana wo pe wo mo betumi aye Ghana yi a mo ntie me sunsumu ene honam eye wonu mo a wo mo kita tete adwen no fie nyansa buku nyansa no de enko ba bia na ba obi asua de pa no te wo ne yakata ne se okosoro ebra broni ye mobile phone iPhone 11 Pro mo na mo digusu omo ko update ni sa good na wo te wo wo si wo professor na ba yeah sa sunsun ma ware no wo be ko universities ho no awom ne aduma pa wow maba wa no sa dalie na etia se wo be ko ewo sua pom na especially ye sua po wo Ghana ha no oh na ba aya we wo sam odofo program ya wo hwi the great sia na ma wani nye esanse da se ne wo sa beti ne nka se de ne wo ti ne nka nyame adoma edu adanso o sa di program hwehwehwam se ya bebrel na e ma wo remfi se nyame ya domo a tre the last stop nyame ya domo wa china efiada o start programs ahodo Dr. Mensa Herbal Clinic be ye free screening e wase e de ama obi bia wo ba ho no mo na dwumade e be koso no ano e dene ye saa na ye de akuduru nyame ya domo a kwasiada na kwasiada no eno de pani behwe
nyame adom a wɔkyena deɛ no kra no enya de ketoa akonfo bedi agro wona wabene ebedi agro ye pai nipa yam ne ayi ne nsuru nyina agu fom no oda ho wi asahye mu niema ehu ebi ho a wo de waso abete nanso wani hu da nyame adom a wɔkyena fie ye start program no na the great year a wo hwe no wa hei no wono abeba na wo se nkofo bi ka se oh si akra de anhwa na wa ama obi ono no nkofo mpanimfo hia ne sei ni ade no pacho program no ono akasa na eye obeba sie bi wa ma ye nyina nke nti ase etika wakoma to yem niema bi a waya abrabo no enkoye ma wo nyame adom akosiada bra wachina program no pa bra bi san say free screening ebekoso ewase ye hwa honam ani no na wo sa yale wo honhom eti basa waye free bibia edumi ha obio dwumadi a ye di ne nei no obo text message and say o wasem bisa bia obetumi dia fa number a eye 0248 71 4418 0248 71 4418 wo the WhatsApp message fa ho a ye be kan na mom wo ye no SMS a ana say ordinary message no a anka ye ni beje ho e de amount me call wise woman nchen me wi a ye ne the great seer e beto aso na atwetwe nkomo no eni wafidie no ensole nko ba bia komo de crowd e tenase din tie ni ye meka bio me se komo de wa tenaso din sanse de all ba be ka kire ono anu odene eso sene de waka kire osisi ano wise woman minum se papa no di na chi sa no ndi da bia wani mu yesere wonu anu ma bi hwew bebre na ma bebre TV no ho mo hwe wo ne ade wakoye oba obi be ka se na den na ye na nanom som na the great seer enso na menyonko ba de oye de wo ne nchen e de ade na na se futu sem ben na obetumi aka kire emma o mo hwe program yi nyina na ba me das etia amefo o mo hwe TV okay okay de de kan ye na nanom som na o mo som se ya ti o be bia se me man kwa na eso okay ne man ka ensem na o kan no obi e wo fie a obefu se bia o asem wo de yate agre ye hu aja hu ma enwe hu ye kwa so ye so betimi atwe hwe na me wo danfo bi a be 5 years ago o friend me okoto atade sa hu ma ware okoto force na o se odi atade ni shey no ade chi e fi wo kono emema ne de da rough on tin ho ase ena odi hu phobia se siati he e ka chere so ade sei yes ena okoto ya masa ade edi mu se wote wono ma hwi akra na o hu se o feel se obi ne neda wow so it is out ade ne nyama na papa ka ho asem o shata ade oba na o sere mu nyina ego na o de nam ma me fo na yo fe na wo hwe se bia oba wo mi se fashion abaso wo yi Dabi, who do not trust him. Who drinks with some so I never burn it on a soda. It is a share, never share your check your mamma ye. Okay. Because when I say beer, abaso, then up before ye be, and no ye. But actually, ready to some so one in never bad. Maybe I saw burn one drain and dear say, I did not call any and maybe a facade and son of the abba. Maybe a Bobia, a Brobio Sifi, as well, baby, for no way up. Next way, Frau Braba, getting a seno. Or fire, and I must answer one hour. It's in me catch your phone and say, yeah, program. Yame Aduma or Chna. Yeah, watch night, can see a fire. Okay. You want to screen never goes. Would it be a war how be I am not pa, yes, yes, Dr. Mensa, Baba Banopa. Yes, yes, it's at Tempona and an animal fashion. Our Moja to one. And no, I did. Okay. And yes, whom be a. Okay. I am Monday, I'm a man, a little for a many pan. Who your bar, obey me. Me uncle ba ku bia nko be ka se wa no hwa ho utumi dia dance e kire se wo de abere bia na wo ben si a asori hot wo de bia nti unim de e koso si a mami misa osase mu wi na na ba mami che o enim kakra o kina no esom no anopa no eginamu a dumi no free screening no ka ho okay Dr. Mensa Heba at the free screening eba title mo a nipa pia na ye ko float no kina o mo twen doctor ho kwa we wa
aha na uhu yade na o yare na na fe o mama ho aduru a o be no mo abeboa wo ma wo so mpomo yede sa bre ya wada ya yese kura no obi wunam dodo no won ma ebobo wane mo ne ade malaria ne mo ne ayi bibi dodo papa wo ho a ewo Dr. Mensa ba so ya ni nyina bi yede ebeba a wo te ne din no ye fe Dr. Wonder eti bo modern se wodi wani be trere binu ko ni ade a wo yare a wo de ba ye na na wa hwe ama wo no no ko ni ade a na duro wo beto na wo de ya dey abo ho ban se de be ya fini ko de wie free what you say great mama mi sa we say ye to aso no entare a ye ton e wo dwama aso pieto akese me kire ma dross aye de hye said na wise woman e ka no o se ne yonku bi koto otare o de hye ye no hunhun bi bewura no a adwaman nko ana no obo na me so me hye bi sa da sanse minimum oba bi o ka kire me se be me hye no na o ka kire nze ma me pew na woni be ma na ankoda na wono akora no na ne honam enye ne yi nti me ma wi ana ewe no entare a ye to de hye susu aso be ne tumi e de breye na na ba wo se ewiase no ko nanim no ahom no nso ko o manim omo na de niam no production bebre ne ba ko na se kane na tika je momo ne ko bi mu nyina na ezi ko bi aye tilapia niam ko ne ko bi a wanya brofudin aye friend se tilapia na ba niam egu abonten na aye to ntare hye ma no plant no kura titiro na ho no munya wo mo problem efi ma no dross no o mo dross no na ba kese na onyo hawa na ni nyina o mu chinsiri o kese o David si anya abotre ne kire sa de because dross no e bia ba ye tea o anu no mo fe ni chinsiri no so mu de no wo ni nyina ho problem na ho kese pipe exactly unim ya wo obi o ha awu mu ni bi o ha wo mu te se be ma owu oba on timi nkose ne pe nso so obonso de na o twetwe ne kote ana se ne be ma na no esane no saa na o mu ni bi ana ye obi o kwa na na no ye kwa adum abante bi o to fo o se papa me de metumi enwu oba na me wo ba so owo tati kakra na no aba sanso ya wo no mu se ma practice na se ho no o mu se onso mu wade a eye nti no mo nya feelings e wo sa de nim nti na ba sa bi ododo no pe no no wakotenam nti o hwe oba akro a obeba beto sa de no nti eno na no me kire ese wonumu munni eni sunsumu ani no anka okoto atade ana se okoto grosso e de ba dia se enchire abode no good na odi bi agunsom na odi apete so na de apete dross no so odi apete dross no so sunsum metimu ana se odi asi hwe na na ba anya no nko a se wakoto aduane a wo ba benoa se ye banche se ye atosodi na se wakoto free drama so de ba no na na ba ye wo the easiest way a no fa so nyeye ese ye wo kwa wo do bebre o se ye wo negative and positive enti eno no a egina ho ma wiase eye wiase tuntum eni fita samomu wiase wiase ejina ye yi a edu be menda na na ese tuntum wasi ada na ese fita yesi ade koda abo ade na se enti bibie so na ejina kwa obefa so ayede ewu nim de na watoto ne ma si afa na ne ma nso atu ayede aye yama enti obetimi kwa anya sunsummo ne betimi asai wadwuma waware wakonto ubibia ewo duani dia ubedi keke na no ba obi eka se okọ embassy akwakoje visa okay ni bibia aye ready a wafoka wakodu nkran bonte so wadu okoko wura bia oto koko ni bia nom keke oduwa yese wo
you are disqualified. So eti odofoment tre wono nkase wo de Yesu Kristo abewu ntino na fenso so ye fan say emra so say ye kan say ye sofo aka kire say sa de we de ye twam ye wadomase ni ye ni mrase ni akeka nsam ni ye de akire na naba ya bo udua na obi nduma me ye fan nsam bu fam anya sia no ya nya mamre ni amani amawa na naba oti wa no bu ade we bi na naba maminka semti unim sa kiso po wusin na nanom enu de o ka me nyi wachi hwe na ene na bibia e bibi ma me papa wo hwe asemo a ye kan sa no da bia me ka me se obadwen mate asemo a okra no na atwen mu odi sie na daache odi abobra enya ho tintina atwan enya ho nko na osum nyame o ena asofofo no ye twam na na ekum nipa yi ya bo nipa ni dua o se bla beje o ye onom oba no ayale semu kura nso a doctors for che say oye obebre kura no emo nipa dua nanso o yonko si kenti koto oil no no a de stick afem fam ho utumi no miensa dua bo metwam ne enom ho ye gu yem hwe ne nipa wie o kane ane na nanom som abosom no utwa 104 years 130 120 105 96 sabre no bi na 65 years no wu a yeso obu abuje su se nipa ne sa ene owu na so atehwi 16 17 18 ewo ma na 25 afla 35 na afra obeje di se na unya 40 years na wu a wu nya reho enti edru bre bia nya abotre ne trase din na nsem bi wo ho a wo ka hwe ni yi wo se okoto pants na se odi aba enhye pe enchine a ayesa boba ne bi fensuo eguso na afeibo ne fa petepete pant no ana se fasi kra fasi na oso wa sembia obeka usie no obeka eno no sa asem na yesa obeka se bone nko na papa mra bone enko na papa mra dientia enchine aboba no okay na ba on se enchine abo de no ye de gina ho ma asase no da se ni bie ni wa oni di wasase we so onim se edan yesi we etinsuo so enti se ofa ntina bo na ensuo na edan ne te so no asase no so mframa wom okay owia wom bibia wom asase na ma waduane di enti odo homa the mother land enti na ye no no mba ye no se asase ya oye bibia obunsa o se twedi obunsa asase ya nsa sanse oba na ma wiase ayi wiase okay enti se ofro oba na odo wo hye ne yam no so oba nyin se ya da ma ne nsuo no ekogu oba ho a na aboa na wo oba ye no ekotoku a ebo ye ho ban enti at the moment a wayɛ saa no saase ya agi utum oh na ba hwade o wono mo a endi amamna ni amamne ntum no wo mo no mabrabɔ no esai hwɛ ɛno ofa Ghana ha wono mo kyerɛ wo mo dɔso sɛ wo mo wosika eno kre esan sɛ obi tim ko a ɔno ngi hwindi na ba ade enti no ngi ndi a yaka kyɛ no sɛ abosonsom yɛ nkwasiasɛm ade sombo nkwasiasɛm na ba me karo kasa fidie so papa wutie me esom mystic of open church na aba mawo bra na ba ho ban na ye too late maame tienie ena obetumi ko yi ne cafe abo moto we kwa so na saw noko wo ka asem bi amama ni age ho pa ebra ye ba me usa blanti bi frɛ wo na asem a wo ka kire no no nje blanti ne frɛ wo ka kire wo sɛ the great mind meba won chen sika be na obedina mpese o ma me di loto wo ka asem bi kire no wo ka kire nse enye loto sem na wo ye wo in fact ma no wo sɛ wo ye no credifo won kire a wo de ma o my Ghana nipa dodo na age wato na de America ne sɛ enem lante kwa obehu ablantie ade bi aba so wa sɔre uji gate mu oh nana ba ya de bonia Debbie na ma minjira de oh nana ba sia parliament a omo ko to so gate no omo akam eni tina ntokwasi wo no me ka speaker of parliament obi a o wa me no honorable Babe
and His Excellency Nana Danko Akufo-Addo. Gain not dear cry, some body in crown parliament. The cathedral. Nanaba, ya say, our dear. Okay. I didn't see. Ano mo so oh broni ma wade ba ko ahwe na na ba ahwe ho semo a ewo ma mo parliamentarians no wo ye mo bosse hwe IMF abo African bosse the whole Africa $30 billion no maji $90 billion hwe sabre ya abai ba ye hwe bosse ba akoso 200 something billion. Oh my Ghana, ebra ye wo banche. Na mo ka gi no kra de ubie wa no poka. Trumu no. Eye chiwade kese. Enyama mpe. Esuo pra mpe. Tano mpe. Akono de mpe. Ayanta mpe. Yensu adeda ye man ni mo nyina mo boafu. Me ka say na no me call Parliament House. Ebra me gina ni mo me twamfonyi no mo hwa me a. Na mo finza me ba he. Me say Anas alimi yaw. Court of Arms sikan na Nana do shy say be citizens no spectators no sa sikan no ne akonya na president so no any court of arms ni nyina Nana tumi ewo mu no ahine trase efia ka no esan say Nana ba mentumi nko Saudi Arabia emfa mama mre enko ka wo mu parliament anya dwumada adenti ane ye ahwehwe ni mu sa Nana ba Ghana say nyina no ye sumo ya base e fini ya mabia Nanado mesra wadawroma wona o ye head of state frame na me meka o council of elders no na oba hu no se na nan man funu bi o mu di wachi a aduane nti no mu di wachi me kam therapy Nanaba enegana no aye dalan krusam sidaya kase ye wowo eniema bebre wo aye chiwade a amadan esai na no me to nsafro bibia se 31st and Sabre Coxy 31st. 1 2 and a man mistake. My amfa mamre ni amanye enunsa kwame nkoma enunyansa kofa ade esombo se ye friend kankan nyame and now so for preach here ye se kwame nkoma she ni she Nanaba gay and sa nyema na ye kan ye bi anokra kan ye nkampo said the okay dey na say manu wata won so gay so dabi Nanaba enipa ya bra bona ye bono ne yehu sa honhom no wo mo ya abonifo na sesi ya Nanaba camera ya ye me hwem sesi e light na yusu na city no sesi enkun obi amebo a ba se yesi tini anka se ba bi ya waya na e ho ti afa won saye den e kokosom de oye no ankyerɛ wo sa o se fama ade bi a e betumi ade asofo to no enti mama wata na wo kana asem no obi ehu ne da obi ko hu ne da kasa wodo ankofo ye nimje ne fifa mama wata ne kasa metumi abebo bebere company sa wodo a abofo na kasa me kame puma ye kita me a mama so kasa fidie so bro mi be no se masa wo corporate na wo mo warehouse kase e wo pum bete for no oh Nanaba na baby 2007 ya discover how you want machine say si epono so oga na no dia de na som abofo no mo chese tumi esom no wo mo kire na nso so yenim die santi yesi o wo mo onim die nti no ma fix epum yesi da wo nwanwo yesi da ewo pum nanka yeti kumase ya ama contractors awodo edu bridge ya mo ya mo ntumi nye oh ha sa tonzo se wi akwan ya kofido buye bridge awodo se no tumi ye anyan kwanta kwan bridge se wo masa mama yenja na yenja homa so no yem amamre ani amane nya aduma enti ye de yesum de Nanaba o hwe ade anya kra no yem mo so aforo ho yen ka se ye mo mpaye oh president ka se onu de onso tie no say ka se mi se eba de a it bound to happen bro ka sa mo amote na oknya ka awon no wo ma fadada hwe sa tumutumu no o ye honhom ka se a ye fa no asomodi o sumo de ne tie di Ghana fo nya sa o say ye owu bofo kesi tie Nanaba aya honhom ba wodo a ti se omo cabinet na wo yi ni nkwabata
ahodo a ni ministers a monko amanwe so na monko yesa sade be ya wo mo so na wo no mo nekita sika so what nti se wo bo ni din a na wo ho no so nti wo ya parliamentarian na wo kase ye beto aba because of gay or te odada wo bo ni din kwa de tumu no o ye honhom ye nti na wo ka amasa akono no asaba ana da na hakra no na ba no kra ne yenka ano odene na na ba yempen for no beto nsafre mo okay na edubra bebre no I was say wo mo ye spiritual bath wo mo ye cleansing see a ebia obiti TV ho a wo hwe ye ebi kra ne ble a wo de kwa dwuma aso nanso o kire papa ne nti wo wiawia na ni hwe anya ade ahwe na edure na so no ahwe obekọ mepa che o mpese o do number no etudwa obi a wo hwe ye na se bia nipa ne pese oba waso ye na enema papa ne nkire papa ene ade papa a ewo mu a niam a wo ye mankofo obi ba na adwuma sey a o ma na kwankire yesei nipa ne ya na boa no obi ba busuam ye de honhom bi atakel no ama sese yedi oni ni tonkwanta o mapai o ma ne ho akwankire na yo obi koto nsem ene da ne so ama opese wo sori kra nkohye ne ho akonfo wo mu nyina aba ma aboa wo mo na obi a enne ne da wo hwe obi a onimu da onimu number fa number ne tudwa na mo ahwefo a mo se number ne go screen so but obi wo a o wani o wa so but oni ani enti number ne ye 0594 22 60 84 0594 22 60 84 and that's 0596 08 39 61 0596 08 39 61 and 0245 and 0245 65 70 45 0245 65 70 45 the last one is 0205 okay 0205 62 27 02 0205 62 27 02 sa numbers nyina e number ofra the great sia ene obetwetwe enkomo ade bia e hawo wadwuma sem aye o haw niema bi hawa na ema ore mfi se se otie ana se wohwe ye ne a wo de message ebe fa 0248 tie ne ye o pese ubisa sem message bi a pese o de ba o asem bisa bibi a pese ye kenkan de ma obi ano wo de be fa 0248 71 4418 message line no na me de atodwa ma wo no 0248 71 4418 obetumi de afa SMS obetumi de afa WhatsApp emu bia ba bia de be fa bia no ye be kenkan wa adwene no na ye de amaw na onso watumi ayo minum se gede nanaba onso so nanaba on se yeah mpante focus em se asam no kwai 127 enokre o my Ghana ye hia se ye amamre som kese pa ade magana parliament say eja na dum parliamentarian ja no mo ya so ho akaja ahokeka mo de hye ne ade na edum wo de we se ya nsore anya amamre ne amane a ebedu be no de wuhu no de etwam no wo betina ho a ebi beti kura wo se befem se bia din kesi na we no kese pa na sa besi na nanaba ebi sa besi dia ne se ne na je se ya se niema esan say the gods of our land is angry oh kase yeti ye memo nanaba anka wo se nka ye capital no e wo se yesi traditional cathedral but yesi national cathedral ta mo ba che se aso pratano no wo me bonsam untu me mo bra sunsume wo ma ni ma ndi wachi a un succeed da na ba sempa na me ka kire won to what you say je me ka sa ne se abaye ti sui
ani mpanyinfo a etie me a wɔn mu nsi traditional cathedral na tumi a wɔyɛ man ne mu no efie a wɔyɛ man ne mu no yɛmfa amammerɛ ne amanneɛ hwɛ yɛasosɔ nneɛma bi so ama nneɛma ɛsae wɔyɛ man ne mu na obi na ɛbɔɔ no nnwom ɔse ka no agu na nsamfo ɛyɛ hi me deɛ gracia prince no samete ase a na ɔbɔ adeɛ no ɛnkɔɔ de bɛma me no memman ghana nsae da na hwɛ nanaba ade baako ne sɛ ɔman ghana yɛnyɛ hiafo hwɛ wofa bɔɔdeɛ bankye mɛnkɛn ɛkɔ a sika bɛtumi de ama yɛn nanso nanaba ghana ha wofa wɔn mo ho kyerɛ wɔn pa yɛ kuafoɔ edu december kuani a wo hwɛ me wo sɛ watɔn onim de ama politician yɛ ma okotokoro kakra yɛ ma fertilizer de aboro so a yɛ kukuru pick up bi de ma wa na wotia yɛ don ɛbere a wodua bɔɔdeɛ a wonim kwan a wobɛfa so bɔɔdeɛ no wobɛtumi de adandan mu ayɛ nneɛma bebree galamsey ni a wotie me wohwɛ me saa bere wɔn sɛ gold business woyɛ yɛnyɛ nnɛ wɔn sɛ sika no kɔ a na onya sika no na ade baako ne sɛ yɛnim deɛ wɔ fam yɛkuta mental slavery yɛde ɛho ama aborɔfo no ama nneɛma ɛsae ɛnɛ wodo trasako aborɔfo nti yɛtɔ $9 aborɔfo nti ɛnɛ kumase tuyus no mu ne adeɛ yɛhan $9 deɛ nti na wɔsɛ ba no saa yɛse yɛte sika so kɔm deɛ na na de ɔka yɛasɛm na asɛm no ɔka yɛ no ahoma wɔyɛ ma mu nyina hwɛ kɔleɛ na wodu nkra sɛkra na mewura ho yɛnansɛn hwɛgya ɛhyeyɛ ɛma nkɔfoɔ ayi nti abiribia no nneɛma nsae nanaba meto nsa frɛ ghana mpanyinfoɔ obi a ɔhwɛ me saa bere woyɛ aberanteɛ woyɛ ababaawa nneɛma nkɔ yie wofrɛ me na wabisa me sɛ wowɔ problem na wokasa bebree a memfie wo koraa tuanamo bra kumase bra sɛsi yɛi nana sɛ ɛyɛ election campaign ɔmo yɛ ɛna meyɛ candidate ma obi a ɛna meto nsa frɛ ɔmo mba yamammerɛ ne yamanneɛ no yɛse san kɔfa yɛ nti ghana bɛyɛ yɛ a gyina yamammerɛ ne yamanneɛ so na ɛno nso so na bɛma nneɛma tumi asesa na nneɛma akɔ yie ɛma saa ntare hyɛ bɔne ɛne honhom aware a ma yɛ no honho gye ɔse sɛ obi ne obi da obi no ɛntɔkwapɛ ɛne sɛdeɛ mumbu ɔman ne yɛ nyina yɛ honhom na aware mo okay sɛ ahwɛfoɔ no binom ɛde message naba mame wura mu kakra na afei yɛntoa so Mr. Kwaku ɛde free Cape Coast ɛna ɔde aba ɔse ɔpɛ sɛ obisa sɛ Mountain of Fire Church a ɛwɔ Cape Coast wo ne pani a woda no ana mpakyɛ ɔda bi ɔno no the great sia owia ɔde n'asɔre ne din bɛto twa oni branch ɛwɔ baabi a wɔwɔ ɛyɛ Kumase kyerɛ the last stop ɛna n'asɔre no ɛwɔ na tie ne yie n'asɔre no wɔgye ensaguo atum yɛna na ɛsom a na ɔmo fa ɛkwan so ɛsom Nyankopɔn no ɛno na ɔno asa apegyade asi hɔ otwa pɔnkye otwa kokɔ otwa dwan yɛ nneɛma bebree na deɛ wɔ mu a ɛne gye ne sɛ anka ɛsom bi te sɛ ne wura mu a afei ɔbɛboa hɔ a ɔsɛ ɔba ketewa bi kɔfa ne tibla na mefa nkɔ yɛ adeɛ wokum nipa koraa na ne nkyerɛkyerɛ bɛkyerɛ wo sɛ ɛnyɛ ɛyɛ bɔne woyɛ krɔmfo a ne nkyerɛkyerɛ bɛkyerɛ wo sɛ ɛnyɛ ɛyɛ bɔne ɛno nti di so na sama no ade baako yɛ okay nanaba kona okay wo de message no afei Abednego ɛde free go so na ɔde aba wɔse the great mind Nyankopɔn nhyira wo ɛsan sɛ nkyerɛkyerɛ na wode ba no ano ɔden paa nti Nyame wo nhyira wo na wɔnyɛ wo kɛseɛ na wonim sɛ blepɛ mu no obeba mepacha de sia number no obi bisa adwoa wose wamfa ba bi ofiri anka ho wose the great sia o number no eyesei mepacha yes si number no mienu so sa ma wo mu bio e ma me sisi ya sisu mienu number no 0594 bo mienu pe mo 226084 0594 226084 and 0596 083961 0596 083961 and 0245 okay 657045 another number and 0205 62 0205 622702 and then the number minimum how I do so
Sir. You see, problem bebre wo ho a yankasa no ebre na yani afura na asofo na dada ye no enne ya dwuma bie ya hunu se sankofa yanti Enokre. ye na no som no enne ne som kan a ebetumi aboa Ghana Pa. na Ghana tumi afa na ntuma pa ye de afura Kwaku di free Cape Coast no de aba. O say the great sia me bisa o. Enokwasem ne se meye masturbation. Na maye bia ha me ntumi nyai. Ekwan be na obefa so aboa me. omomode mbra tra de achina da Edi kwaku asem na me die koso ewo tra the last stop Mystic of Open Night Church premises ochina no sunsum nyuma koso sa afei the Sunday hair screening koso ana na kana mo kan free hair screening from Dr. Mensa so ye Abrante wanfa ne din amma wanfa ba bi odifri nso anka ho na emu so obisa se wo ye sofo ana se wo ye okonfo mpache obechiro mu wo me no tie me ye sunsum nipa na awo na mo mbu no eno na me so me da no a me kire wo se wo mo ye no mo nya bonsamfo na wankasa niema ati wo mu no a control wo no eno na se wo ba ye de sa sunsum no eyi fi wo ma sansai sa wo no te wo tetena kane no wo mo de ye adwuma no na ma efie enipa nyini che ewuo basabasa ma enne edume menda obate ye ba ko na ase som sa ye ko na ase som ne ye bobo nsori obi bia sabre ko na afi ko na wie tumrika baba ho ban 8 tumrika ababa ho ban tumrika baba ho ban wo adwuma awade esam anya bebe na nkoyie tumrika bambo kra de na baba ho de fa no kwa wo Mexico so mu a ye fa no kwa madwo ade fi konongo no de aba wo se sia sesei de na menye sanse maware nanso mi kunu no nani bo manimu a na ne boafu na ne boafu atero baka amra kumase trade last madwo we de utira yeye wo se nyame adoma wo kina so afa the great sia number no a wo se wo kina nyame adoma a bomodi ha ne bra trade last stop na onso a wo hwe ye no obetumi de o message na aba na the befa number a eye 0248 714418 message out be by be kan ni nyina enche ne bre no ya ye bre enu nti bomodi ane fa message ne bra na ntentem yen kan ma asembisa na apese obisa the great sia obeyi wa no de wo so ma wo ba no obemu aba na onya abotre woni nananum bedi nkomo we obi a onya hantan mprepi ansa na abekwa akohia obi a wo se me de me nkwa sorry me fa kwan foforo so na sum nyankopon na se nipa no be ma won kyerɛkyerɛ ati seye no ya na eden we kyerɛ sɛ ɛsom ne yɛsom a ɛwɔ sɛ udi na chie na eniema a ɔyɛ no usua niema bebre ewom na de baako ewom a akɔno ne sɛ wo yɛ obi a ɔdɔ ho bɔ no a empo ba bia wotie bia no utumi yɛ niema bi de ma wo a de ebesi wo ablabom bia no wa wo hu na nipa bi a ɔbɛbɛn wo a sɛ nipa ne nipa papa no ɔtwe ne ho firi wo ho no amfo ankoto amaneem enu nti ubetumi de message no aba wo fra me ntumi mfa na emu ma ne text message SMS number no 0248 714418 0248 714418 yeguso aye to aso na enche bre ne be ye bre the great aka wonse misa me nupa me bisa wo na ye de bre no ede yedwumadi no wa ma wo so mu gina ye kon so me hu pa ma o gina ye kon so ma me misa o sa de we say the great say won mu a awaresem oba bi wo ho no mo a anka ne bra so se wo so ware wanante saa enyeyi se nipa no oba wo mo abi ana onkoso antwitwi nanim ba fa nchinchini be me be hu se ne pe wo ware ta maso na be ma enso pa na me hwehwem se de wo yare a yehwehwem ema wo wonam fama duro no saa na sunsum so yehwehwem okay na ya ye ho de amawo na ba bo hia maba won kama no credit especially university foi no credit sunsum ma edididi o mo che bebre na to anamo no bra tre the last stop udu taxi station wa the number na gu screen nene no na mo bi a wo pe say ya ware sem en ya de kakra bi oba bibia betuto ye di amawo ye ye adwuma sem obi wo ho wakọ embassy ahodo ya bounce no sikani bi tie mi
make us say asofo ya juicy ke die wajuma no wa mbo ba ya oba bi be yi wa bo obi be de wo be to fom te bra sia e ka kire wo se bra to anamo na bra na obo se wa bra bo no enye sada na woni ama obi bia so beta na kwem ifisa abre ya kosi ochina aye fiada esum kase e koso e wo chede laso ne meme nanso amamre ani amane e koso kosi ada ni e bodua data aye otumfo suma nkwanyene santemawura ebomu mu asema wo suma nkwanyene na ta machi ebo machi dom na betonsa fe na nanum ayemfo ebi kwa na wakofo ba bia na hu bi di wachi ama okro no sai unso ensu a adeda mu kro no niema nkoyie wo ye na wo tiemia betonsa frawo bra na ubehunu se mfantefo se dua oyade no no wode nantwi wode no monta osapem tumentum badi osapem meye osapem tumentum ututokweku osaginde akoloche papa ne eve na aseni na ageni to manto da sene tamna mampe dondon dobonga kum na be po na be ya na po onyimo be mpo yemfa tumi wei endi wachi amwo ma obi bi anyeye ya so apia ye ngomlo enyema atumi akwa we de oyo hene wo hene na ti ho ana o nipa bi wu se wo nana bi wo papa bi wo yo hene na se wo na wanya kwanya ehwa ka koma to yem ka kire ne se nyame ya domo a wo kina efiada o start games Dr. Mensa Heba clinic be free screening wase na de echi memenda games no ebe to aso ne kwasi ada koso kase kwasi ada eye dwata na dantam ne ebe bo na tie ne yewe enya gudie ebi o ba no ahwe ohun yi eme challenge wo tumi tie ne ye wo ba eme challenge wo tumi me ho bi da ablante ba ko oba ye wo se konfuo bi na ese me challenge no ene wo da so gudem create si ase me mana gudem emfie mienu ansa na me mana sori ama mana sori nti wo ba eme challenge wo de bra na de ekoso no na na ba anu kwa me nko wano krom haya asantimam haya o kai konfo na owo me boat si a wawu ya be hu osumo bi ma ne me ye program na osumo bi so me ye wawu wapa ho wawu obi si mi misana mpacho message wo de ba ya for dibra medinka akase ye bre no aye bre ne message odi ba ye ne se wo ye nyankopon nipa na me pacho an wo ye nyame nipa me nyabo nsam nipa wo kire na de wo mu nie ono no waje maame watadi waje nsuo di waje chese enua na waje di the great sia wonfie mu no wahankasa wanya mfie sei na ba me mo me be haide kakra wo de beto nchen me de beto nchen kakra so nsuro se be ka so wanya ne dodo okay say wo de mfie no beto nchen kakra be ba ya nkofo ti ne so entietiemu okay ehemfo ne de no mame fa kwan bi so na yenwram na yempensempensem mu yewie ne kan messages na ya yo chance ake simabe du na yewie matoma na ba no so obakata de mi hu ne se kane na ehemfo no wo hene bia no wo ne konfo pacho yente ne yepa o the great ubekasa kane no na ye nananom breso no wo hene bia no wo ne konfo edru de edin a ne akofa okonfo aba also yi apaye obeyi apaye ye also otwai niema bebrebe sabre num no na se wo kofuom na ogya osika de to kwan no a wo be kofuom asaba be fasika no dan so enne ya so fofo se enye de na ekoso ni esi ana se de wo ken ohene ono ti akonwa so ebi ana yere nko anso no ababa wa okofa no nso ye wale ne hunhum sa niema ika hu bi na ama nne hemfu binom asase ba ko no aton ama nipa be 30 otumi ton na 30 no otumi ton wa waton ama wa ukọ so ukoye adwuma no bia na obi egina so wose asase ne ye ne dia enso koduru ho na no wahene nanim na no ase bi ase obepa asase ato ana se ne wura kura afi saa ne ma na ma ehemfo ne tonton asase wo bla omoya ma animonyam bia na kane ne kita wo no ene eso atese hwi nana ba asem kase pa wo se won so se kan no na oman bia wo ne konfo
na asɔfofoɔ ese saa nneɛma ne nya wo so bi mu se meyɛ kɔmfo ana bɔnsam ana sɔfo nti yɛ nkɔ yɛ nim o hwɛ obi ayɛ camera edi si me so ama wo ti fie hwɛ me wontumi nye bi wabɔ Yesu Kristo deɛ wontumi nye bi this is the time I say wo bie wadwenem na naba deɛ te ne sɛ ɛnɛ asɔre ne asɔfo sam no na nanim ayemfo asum nneɛma ahodoɔ mmienu ɔte nkonnwa so ɔsɛnte asɔre dɛm enti amammerɛ ne amanneɛ na ɔyɛ no ɔnyɛ ne yie enti wama nnɛ ama nkuraseɛ no ama yɛ akɔmfoɔ no a wɔn bɛboa kuro no ama nneɛma bi si a yɛtumi ahu ɛkwan a yɛbɛfa so de afa no ɛnɛ wɔn nyinaa koraa no wɔn ayerɛ fi kuro no mu ɛno na ɛka ho bi ɛsiane sɛ obi kora ka sɛ n'asɔre ɔkɔ no ɛna yɛasɛ no sɛ mama ɔndi hene nti sɛ wɔfɔ so koraa no wɔbɛdi hene a yɛse Yesu Kristo yɛ ahene mo hene nti nsa guo koraa no nyɛ nti ɔsi nkonnwa no so na ɔnyɛ amammerɛ ne amanneɛ owie nsuso a ɔyɛ ɔhene nkoa deɛ ɔsɛ wɔn nka ntwuma wɔ baabi sunsum adi n'akyi no nti ɛba saa okuro no nkɔ yie nti me nananom a mu tie me wada homa hwɛ yamammerɛ no ɛnyɛ bɔne yɛka bɔnsam a nanaba yɛyɛ som no bɔnsam ne wan bɔnsam ne asase wei so bɔnsam nyɛ biribiaa ɔbɔnsam ne wankasa a wotoɔ no in a mystic world no wiase a yɛmfa yɛni ho no yɛwɔ two energies the negative energy the positive energy wo me mframa a ɛyɛ mframa bɔne a ɛma wo yadeɛ na de ne ho cause and effect ba saa na wo mframa a ɛyɛ nso a ɛde ne ho nsunsuanso ba enti tumi ne nyina tie mu enti ɛyɛ obi se mebɛwu akɔ bonsam gyam na bonsam gyam ni baabia wankasa you are the devil see found number is out to debut found number is out to debut number na the number is 0594 22 60 84 0594 22 60 84 and now 0596 08 39 61 0596 08 39 61 and now 0245 yeni o ma me bo bonnet is said mo pay mo loto no 0245 65 70 45 0245 65 70 45 0205 Palace ano 62 27 02 0205 62 27 02 enu ne number odidi djuma na number mesre ahwefo ene atiefo ne Ghana man se me ba cho ben frache me okay ena ben ka se me medobo utika ma menya sa ne ma no okay yanye loto sam okay nemom ya mamre ya ma kwankyere ya mamre ne ya mane no ya kyira kwankyere wadwuma be koso wa wariye be yeye ubenya ade papa ewo abraboyi a uye de uboy okay see ana yesa me te wase yi a o nipa na kwankyere no akoye adwuma no de adi no de adi yi nemo mo no kofa bag bi mesi ho say katawani umie na bag ni sai mu na no on say azan okay ndada okay broni bi anu a waye ya ntina bofo ko monim dai okay broni dwuna de a ebeboa no be ya mfia duo no okay but bibini no o dwuna de a okay ene ya obenya na oba message of open night church na sir ye be kyerɛkyerɛw na ye di sunsum niema ade ama niema sunsum a okay wote niema ho ton a obi e ton sa de ni bi na wo wade ton no ebe ye ditwom okay wo be bi company wo de ni be ye ditwom okay wo be kwa ware wa ware ni be ye ditwom na obi a beto nka na naba mi wo niema wo do bebre mi wo ade a meyi a even we oba na pese be ma tattoo the love and attraction be ma na kasa on tu hujan oba no pese be ma ne do no fate obedo fate ya bre ne ya ye be ai bre ne ya ye be na ya no a adwada yesa beto aso
enu nti adwada bra no numbe bo pepepe ken na ye toa so edi dwumadi na ye de asan de abrɛw enu nti ba bia wo bia no nyame yadom adwada ye betoa so ansa na openikese the great sia obechia no messages na ekeka mu no makwasua wo se great sia de wo kan nyina no me de mekɔ asɔre Pentecost asɔre nanso de wo kan me gitum ye no kure pa na wo kan ne ma asesa Mabel wo se wo de free akotia lai wo se ene de nsem ya papa ya kan de me de ma adwan yi bebre o se me kɔ na me ba fa ne namba ne frɛ no Jesi abra na ba omra Michael edi free sunwane ena ode aba wo se na papa wo de Bible na ye adwuma ana se wo de na ye adwuma sanse nsem a wo kan no de echen obi a wawe Bible A to Z egu ne trimu o nanso me de me frɛ no eya no afrɛ no wo don so wo de ebebram ena maadwoa edi free kwaw abetifi no wo se wo de free aba o se sansem we se nyina no eno kwasem tro do akinye bia ni ho se niema bi titi sei koso na wanya obi a wo su humani wa betumi niema no betumi abu afa so a wankasa no wontumi enyo eble ni nti wona wo de bae no ye ntoa so ebio na emom nyame yadom adwoada musa betu ti the great sia enka wise woman me be say o chie nipa be mienu pe na me the great man so chie nipa be mienu pe na ye di dwumadi no eba ewie na emom ne number na ye bobode kire wo nyame yadom a wachina pechi ana tre the last stop obedi dwuma no games bebre bekoso free screening free Dr. Mensa Herbal Clinic omonso bebase aba behwe obi akwa enu nti wanyamu chefa ebe hawo na de echi memenda dwumadi no esa betoa so ombeye akonfunwuma wo magicians for beba ho wono a de si ano nso wono nso beye na nwanwa nnwuma eniema bebre eno ono nso ebeye wo na ede echi kwasiada no de a ehemfo akese ba bia owo bia wo hene bia wo bia no obeba na wo ye ohene na se niema bi nkoyi ema wa wo de obedrase a hunu the great sia Nicodemusly kan ha wo kire no the great chia nipa be mienu pe ble wise woman wise woman won chai o chia me anko fire chia me anko chia arefo ne message members o se o chia arefo ne message members ewiase okay bibi eti bibi okay esanse bibi ti bibi muti okay to wiase no asana what okay the grace here me chia mame mo me mo asema pechi na machu hene bafo kofi agei okay ono no ye ohene wo pechi na machu okay one ne sompa ahene okay abom mantuko dikro okay me chia wo mo nyina okay Annabelle Princess mo hwe me mame Felicia mo hwe mo nyina ba bia mistake members nyina okay me chia obibia nchiranka obibia da sanna ye be chia na mom de me katre on say de wasu makan no se wan to wi asena ontime nya de entinem okay kunum de nya obibia dia na wan fantefon so chenjeni onyohu wa ba de chenje no so no wa wasemo a fichina ko no dimedie ne guso eguso wo te the last stop ba bia ohwe me bia paka udu keti abontin santase na ba ba titra de no wo santase obo ase kwan so udu station ho a wo se me ba si aho obia do beba taxi driver se mo do beba the great man Nyankopon Shraw empeni sisi yakwa no ma no makro mu ayi ni prebu okwam o frɛ no asusuma o kasa nye tenten o de ante bla na de bi hu pani kese no ankasa da bia me kase mu we me sei ansa na kwabra mo anya nkwa apla de nkodon katifuo na hwa ma okua didi akwasi broni kokko nya ma ye man mu e me kire kwan e fa so hye coat e botai no na ye nananom tutu won toma de hye won chacha papa bi de tran yi di asem enu nti de wate wo wasum ne de wo hunu no wankasa fa ye adwuma nyame adoma wakina entra otoso tu anamo na kwasiada adwumadi no be wie kura no eno nso nyemu chefa bi midin e de Benjamin Mensa me na medi dwumadi yanim e di dwumadi ebre wo uhia me abonten a frɛ me sɛ nanaba ana abɔ me mrane nanaba e ba sa me pagya me nsa ama me da wase sɛ ogie pre na otumi ahwɛ da sɛ na ye behia nyame adoma adwada eno nso ye behia sa abre kru ya nyame nhyira bye bye.